Stop it. Number one. Osei Otumfuo, Asantehene, Osei Otumwaa, Asantehene, Otumfuo, Tiabre, Bonin, Tiabre, Hemaa, Denyase Asantehene. Uni mema no way. Uni wona de kata ba no way. Me ma cha me wadaro ma woni hasese. Enkata no wode bai na me ni nkofo kakrahia no manso e kire se eno no ehia mesisi wadaro ma. Eno no na me hwe ho me dwa atoa na na megu. So the barado kata se se. So what can we do? Oh, so let's work at that. No doctor no tino. Oh, wait for the say. Me ba cha me wadaro ma. E be say okoba o jira ha. Na do kudie no wo kan go tibi. So, o che was o de be akoye sa na ma ye. Me ba cha me wadaro ma. O ye ni say sisi wo je bibia ma. Oh, wait. Me ba cha me wadaro ma wa ma. Nana wadaro me bro. O say ya wakano oni assembly akebia. There was a seven waka. So say what they be about.
don't do that. I buy you know. I don't know Buasam no. The boss said be more idea no. But the bar so cover from Masana Castle away. And I'm the new man Cata Sabit Hammer. So we can say so I don't know that I know what the back. And also overwatch it with your bar. And that time was some be on Baba can say, one neighbor on the bed or the back. No one said who said that and Castle be one of the catcher. They said you are 12 with them. Or did it put you to? I don't know. It's yeah. I don't believe in whatever. But also didn't put so too. It was 9 months by head and head. It was I said, Sabia Brown, and that they said, all the can't hear, all they pray. Now Sabia Brown, and said about one. Not the only print, I show. And they don't know how to say, you know what they say. As I said, I don't have to cut about this in the command of ACC and Castle Juba. It's about Joma Committee. So they said, about the Rasuchi moon, there's no kind of paper as a president. Don't even buy and they rather 70 man and Anona. I will go to the home command. See, grow up in front of Trakunya away. I Trakunya, then I said Trakunya away. Then I said Trakunya, what do I do? You don't know You want to buy it. Yo. Yo. See, Mamma, about this number one company. So, by no, that this is somebody not say, or net butcher. No, did it about the Savia. I did buy a Bible, you remember also the Cataba. But there's only a Catacono, as a bone in a mosque. Or did you put you to the Catabia when you have you? See now, pay right or serious and trouble. You are so many that you hope one of them did Mana. I said that's about Moka. So never know. Who did about the blue eye? And I come out of you, Denyase. You know what I mean? You know here. To all one say, what did one other say? Pama, Dr. I need him on a family and Asantehene. We are coming here. I did the radio. Nadia and Tutu. Nature of it. Did you? And to move far, that's it all yet here. That would Denyase. And to know me too. So that's in those own places, where the people. Follow to us, why have you? Otumfuo me, a friend Bafo, a dear bound to Suki. Many a gobia. Now I mind that one. It's Otumfuo me, same so many. So by not yet and your crack. See, one view. Maybe and son. Otumfuo me. Slabru. No, I am. Now, who's at my Denyase Berman? Oh dear. That's what can be watching. But if women so I don't know blue. Oh, my man, so I said, so almost say no, living on maybe a day. But if women have money, I got down with one so I can't that one and that's what would say the overgetting a Adoma. Continue. It was about when he said, Otumfuo Coach Yedika, Yura, Yevman Dibia. Na Hemaa there, Yura Tamkese, and was say, Eddie Aprade. And I'm essentially put out the level there. Now, Udibia Rubita, and I'm paying for no. I went in a summoner. Almost so much in a song. You can't be mana in a year. Mim Otumfuo name to the mystery.
nipa yɛ ɛwɔ wiase nana pɛgya ne wa pɛgya ne ɛwɔ no ho a wosrɛ na Denyase ma wasrɛ srɛ Tutu kyɛn me srɛ wura ɔmfa ne kyerɛ nkyɛn Fidim yen sɛdeɛ ɛbɛso bɛka no sɛnea nana ɛbɛdu kan no sɛ onipa dɛ ɔyɛ bɔne na ɔgye ne fu so tom a na ɔde adwato aba ɛbɛsɛ yɛwura sɛ ɔyɛ ne bibi ma no yɛwura kyerɛ me akɔm so de me ne ɛbɛserɛ de ama yɛwura na yɛaserɛ yɛwura sɛ ɔmene ɔba pɛ no mwan ana mo nsɛ ho Everyone been as Abraham was not stressful. I was in from penny for who said the woman maker. What is a guy? It was a can answer to no blood the another second. Oh, I know. To take a share not to home. That's the most of what the channel. Come. I come there, here comes the deep in me, Sabi. Naima. Ọba penny was a phone. No, the deep in brave, and eating cassette, young and then Yagan, I am Peneso. A book as him or the mayor, to say, a slave, the deep in Mundia, and Aroma, also. That the account in Yuda, on one will be our own. Or you know, as my account, Titi. Anonymous, Madame. Bobata. Ana Asantehene kind of Anna, Miss America, Ebiama, Denyase Hemaa. Our food, I just to miss our food, but they didn't matter. You were tickets on you know. Massive fun. Hey, the big room. Bachame madama meka committee na ohene yi ma no Tufu achame we dey asantehene edi tagase prade wa pre anye yi wo ma na o mo Denyase se ye no tra anye yi le kwase nifa wadama ye bechi aka bia ma o nti ye beka se tagase o de corporate na bono nti yɛn nsoma enye yi Adonti Otumfuo achame ana Denyase Hemaa de ka me nua ba no komo ye ko ba nyina ne mi din komo enso e bi e fa ye no ye de nya bi anke beka bi ama na emum ni ampanifo yi eken yesre ni rade ma akra na okwa na mo bebre Odaroma obepray ena nsanka ti esre bi mana nyei Kakra da kraja so baka bibi mana kasa chire wa yini ti asam kasa ayedi Utimi ya die nyina adisrede na mesrede bibi ma ka mo de ama mami isre ka onwere no ho kakra na chame so say Tim no have been American man. Otumfuo Daruma, Onion. Officer. Kanifo se. Aboa na nse wadaje a, won nse ne bon. Ka ahyase no ne dwato yi baaye. Ya anti committee na nka ye ka bi aboa. Na nso so o de ntankase prade na won sanka. Wo hwere. Eno nti the offense ya can say ya ka dibi mu bia enye ye ye wura dibi na emom wahima no de ye ntimi enka bi mu ano wa ka bi bu ano a wani ne nkonwa asofo no ya ntem enwo da ukuro no so asomdwe ma ho asam no ha Denyase ye Niano, Niano, Pradansi ne ba. Asem we di e fitianse no kwa no bia. We jam to ami a hwe ka ni ante ko bi.
ahemfie yɛde nyinaa yɛba yɛhyia de yɛnim ne sɛ ahemfie ase yɛde dwantoa na ɛka sɛm no hwɛ na ɛbɛbɔ a na de dwantoa afam wonhwɛ adetwe asɛm no na mɛnkɔ apɛki deɛ abayi de nam sɛ de ntampɛseɛ no bibi ka ntampɛseɛ na wode bɔɔ so no bɔ nananom a wɔne wɔm aso wɔn kura de wɔn kura krabi ma awa na nka wɔn etumi ne wa ɛte sɛ wɔn adwuma mu na ɛde sɛ eyi wadi de ma notice wɔma notice a wɔbɛsɛ nti no ɛmu anim no ano wɔn mɛ nipa koro nti saa na ahensɛm so ɛyɛ management nti no mɛsɛ nyame wɔfa asɛm ɛbi ma wa yie na mpɔmpɔn Ewisi akene. Otumfuo Chiame Kantankranchi. Urakasa. Wo. Urakasa. Mese o manu tumi wura. Asɛm na abeto yɛ nim no. Ma werɛ ho. Watena so mfie bi nsia ne nunu. Onfa sɛbe iti nkyɛ no. Yes. Comment c'est beaucoup? Otumfuo Chiame. Nananom Otumfuo so. Edia Nana Denyase Hemaa. Asɛm yi animu haya ne ntankɛseɛ yɛde bɔɔ so. Wo kakra no anofu. Wo kakra wo gyina wa wo body language kra kyerɛ sɛ sɛbi adeɛ no nka. Na wo bɛtwɛn akɔyɛ wei asɛ yɛ wura daagyeɛ yɛyi committee na yɛfa ha ne yɛyɛ sɛ na wo sa bɛgyina ase aka sɛ yɛnka bi ma. Ntankɛseɛ deɛ wokɔ ka de pradeɛ deɛ a obiara nka bi ma wo ha wo. Ade na ɔsɛ yɛka bi ma wo. Wotena so 40 years kora na ɛnyɛ wo dea. Yɛma wo kɔsɛ kɔtena akonnwa no so kɔhwɛ so abɛwia ho nnwoma nyinara bɔne abati. Ade na ɔsɛ ma akɔ. Nana no mo yɛfa kɔ wodiem sɛ wo na nka woyɛ de hyɛ wɔ akonnwa ho bio ho na obi te so. Ɛna wo pɛ sɛ wo ba. Bibia wo sɔ hwɛ sɛ me ne yɛdidi mi anka bɛɛ me de. Ɛdibrisa paa. Maame, bɛnkum deɛ ɛka bi ma wa ɛnyɛ yie. Ɛwɔ sɛ wo kɔ na obi a ɔyɛ bibia so de sua bibi. Sɛ yɛsɛ obi yɛ bɔne a wafom na yɛmfa nkyɛn no wafom no. Woyɛ late ne akyi wodaduade a wafom ne aka bi ama na akɔ sɛ tankɛseɛ de kɔpra deɛ ne bɔɔ deɛ a te wo ho ase ne kɔ. Why? So what the 100 years of Pradia because I count 3 years, but where the years are where the opportunity. No, they could be a cabin. That's what I mean. Mira Chame war. Sunya, Kramus Mechani. Idiana for Yamwaka. I see me buying in a number GD said, Open if said you are not PC or God will baby, no, a could say, Mamma Denyase Hemaa, a Cunyano upon, of a somi to mum. Mr. Euro, Onona, 2 million I could tell. Mameno, or phone, wetting, on come, or some cacradi. Tinia me mestre cacra, and they say Euro, which might be from one. Tam Cassiano, a Nidia. Mami so aka ntam a ntam no kyerɛ sɛ abɔ no ɔsɛ yura obetuma bibia fa ho ka onye Tutu bacha komase akufo na ma de aka ne sɛ yura ntan kɛseɛ asante hyehyɛ o de pradeɛ na osanka ye o pribia ɛbɔ adam ma asɛm no ba no yura ka sɛ osiesie ye de ɛbɔ ne yɛtuna asɛm no Denyase Hemaa anke wose opneso mayira CSC one pneso say yira CSC o kan o de entam no boss so e na akọ committee e na abo no ono aso ni penifo no mu nyira o mo ba ko kra nka se obetimi ne na so it is yes every man na garo na enye now to subo
Otumfuo Chiame, Adutwumwaa, last time, it's in Mokaka, and I Chiame getting Kiji cancer in Yenu. It's a blue. Miss Bukudeli, a patrol in Mamura, dipping. Then I'll make a muscle. What not when you answer you two da? Who they are? When I get to move out, who they are? My film. No, said this is here. No, I need the answer more. So we go to authority. Miss Mira. What is it? As I might. For him, I know now 50 something years. Could you say, ya no any penny for no yet to the castle? Never flew by a can't and go so near Kunin. A by a mule, like I said, for the Bonacoco. Pontina Kunyan goes to be woo. We are, young Fango to the Dadem. You know, I'm Miss Sylvia, Miss Wa. The church in Bian, so no make me of the Denyase penny for. And they come on after I visit you, say bye. I just said it. Never quite. Every person is now okay. Go first of all, I say, Hemaa. Go first, am I? On this Saturday, was that the second time to say, no, till want to say, when they see it, I should go fast to move. Let me, but let's see it. What's it was a pretty much say, what was one this year? I'm not too good as inside what I said, the water. That is for improve this year. I don't know a mastermind or to say. That is the them come up. Not the no to say to know what's below. Obiga baby on can say it here. What don't do? Chilo. Too much, and I chillum so I said, no, I didn't want. I wrote a cry. She said, they asked me about Penny, what trouble we asked watch it. And I Tutu be so by a brass and by and I went. They were also me at TSS. In Tankasian, the mood to me and my HBR 2 for a Eurafre and Mokum, you know, Hennessy, and my TSS in Tankasian, the Pradi. Now, open as a way, you're open a ball. It's a ocean pepe, dear, and got dignity, someone gave me. Now in 24 o'clock, no more some process in it. Hey, Manopasa over. Now, why were they about some? If you can see them, because they kept your man again. Now, the answer is that you run it in time to one. The base man who be here for your man. Yes, sir. It's here and a second. Eric said, it's like a seer. Ubaka, another bottle. Therefore, our foul. They didn't know okay. That should be a they give him okay. And you'll never come you. What was what you want? What do I now? You know, there was one. You didn't have to. Do what you were saying. You may overcome. It's very funny. I saw more pedal. I hear what's what? Follow their pedal. And that's okay. That's it. Hey, now go to my hand. Kakra goes to Subaka. Sanka and town arm and one. And can't sleep. Then town at the phone. So time. So I can't tell her. How could yes and no before? I got so my hands I did in her said. And some from out. Eddie, Eura, so with it, injury can be one. So also to move your doom. And so now for the year and come the 380. Oko. Tonight, my way there, a crack of flat was okay. They just a fork on. Shabodom.
Yɛwura kyerɛ me to wɔdɔm so de meka ni ɛyɛ deɛ nana Denyase Hemaa ɛwɔ mu na mɛsrɛ yɛwura ntam kɛseɛ ɛyɛ ne dea mɛsrɛ sɛ ɔbɛdwen ne ho wafom deɛ ɛsɛ sɛ nka ɔyɛ wanyɛ ne kwan so na wasan ba na ɔde anidie brɛ me wura sɛ wafom ntam no wura ne yɛwura Otumfuo ɔnhwɛ na ɔnwe me maame hu maame ɔfuma yɛwura kyerɛ na ɔfuma nso kɛne na Denyase Hemaa ɛnu na mɛsɛ bi ama me sɛ yɛwura noa na ntam yɛ ne deɛ ɔkɔgya ne ti na ɔhwɛ ne ho ma yɛ afuma nso kama Maafo. Tu bachame. Ye ma mo so kanye. To ma me ba bi shawa ha. So ma e kan pa kire me a to mtim se mi so tankese. Ti se ne so no tankese wa on soro ni ye ma ye ka bi ma no anye. Ate pa ma ye. Otumfuo achame. Adutwumwaa ya bi nua ba yi nasem ɛyɛ nso amanye ne amanye pan ntam kɛseɛ obia suro no fia sɛ tɔhɔ na wɔka ho asɛm a ɛɛden yie omi ɛkɔhwɛ ne mpanyimfoɔ korɔ no wɔ mu kurom hɔ mpanyimfoɔ sɛ yɛntimi ɛne no nso sɛ yɛyi na nka wɔkɔ dwatoa ne mpanyimfoɔ no nyinaa di n'akyi na ɔde wɔn kɔ dwatoa ɛne ne yɛsiri bi ama na de yɛn mu kɔ ɛbɛfa so ɛbɛka nso mi wura kakra mɛka ne sɛ ntam wa na ɔde a Adutwumwaa dwere ho de hwɛ yɛ biribi kakra fa ma ne wura na de mpapa prɛko pɛ ti ɔte so no mɛsɛ wa na no ohun mi ɔfrɛ PSA prɛko pɛ sɛm na ɛden nanso ɔde ma bɛtena sɛ me mo sika bi ho ban yɛ mo tankɛseɛ ho ban enti wanya sɛ tankɛseɛ nso aka ne deɛ yɛwura aka ne ha sɛ ɔsɛ tankɛseɛ na de pradeɛ a ne bɔ wa na wokɔ diabrewa we deɛ yɛsrɛ bi ma wa ɛnyɛ yi sankɔre mewura kyame sankɔre so kakra meka ɛne sɛ nana Denyase Hemaa n'asɛm no awerɛho bebree na tam kɛse a waka na ɛkyerɛ yɛ afei deɛ akɔgu abɔɔ no tamewura kamekura megyina ha ka bi a nkɛnyɛ yi nanso ɔhema hɔ sɛsie yɛ a ɔgyina ho tumi ekura ne nyinaa kyerɛ sɛ ɔhene ne hɔ nti na akɔyɛ sɛ ne mu ayɛ bebree no nanso ɔhene ba nneɛma bi wɔ hɔ no wɔyɛ koraa na ɛbɛtumi ayɛ na sɛ ne mpanimfoɔ a wɔne wɔ mu so wɔ yi so mo yɛ ne dɔm koraa no mu baa na me wura aka sɛ mo Adutwumwaa mo nya ama ne ka na mo kɔka mo nya mo tena ase ɛm sɛ ɛbɛyɛ yi ebi yɛ deɛ san kɔ Amerika nyinaa ne sɛ ɔtiatia ntam so ɛwu so ɔtiatia ntam so ɛtam no wura ne deɛ wotia so no wasi wotia so me de kyɛw a obi antimi ka hwɛ nam so gyina ha yi abusua biara ni Asantehene mu ha ɛnyɛ me wura ɛne bɛtumi akyerɛ wase ebi a obɛgyina ano ano dendenden ɛso deɛ me wura bɛka no ɛno ade nyina bɛfa ntimi wura Adutwumwaa sɛ ato no watumi abɔ w'anim na waba abɛsrɛ wo deɛ me wura Adutwumwaa ka yɛ ho biyuma kɛsa nkɔ mɛdɔ wase Sante akyerɛ dɔm yɛabra kakra msumaki Denyase Hemaa nasema ayama na yura tam bai wakache se so ka yi boa na opo ni ya de kan da manchi na bo kam sa nenka ni so sadi oba ya se bicho ma bo yura na tam ya de Mr. Secretary Thank you. Deɛ ma werɛ so yɛsra ka ɛne sɛ ɛyɛ Denyase akonya deɛ mea me nana wɔhene ba fodo nti ɔne ba fodo di ka nti Denyase wɔ deɛ asɛm bi a ɛyɛ mfiti aseɛ akra ɛfɔre me sɛ de yɛwura Adutwumwaa na wokyerɛ ɔde frɛ meyɛkɔ dɛ sɛ kɔpɛ sɛ nkɔsiesie asɛm no nanso amane ka baakyerɛ ha ne nyinaa amane ka na deɛ ti ha deɛ a sɛ deɛ ɔno aso de tumi ahyɛ nsɛ deɛ ne tankɛseɛ sɛ de nanom bi di kankan no
I'm a friend, I'm a woman, everyone is. Actually, Tom said, yeah, and can see it in some, it is by. So I can't run down the sales about here. Says every man, and I know maybe as a mama, as anything. What's your head? Who you buy? I said, I can say this about here. Also, it's every moment, and I'm a rep for the economy. It's every man in ye. Because area chairman. Sani ankoso so yɛ kɛ. Me ba fia no. Nyama mienu na nsuo paa. Yewra ntam. Tam kɛseɛ. Ɛna yewra no asɛ. Yewra ɔse Chaike o yɛ na minsiesi. One penny. It is sebi nkoso ye kebi mawa enye Yewra and tankesi abone dia and ye onko into meaning so Diko ma dia mekani committee ni na me chairman o na kakra meka say Yewra tankesi e na ni bresem dan tankesi se na ni abre papa o kan ye ne de man no anka obefa abono Yewra da roma manonko what answer Otumfuo chairman Nana Denyase Hemaa asem na beto na awre hoyi nanso Otumfuo ntam de yenyina ni se yefa Otumfuo ntam kese yefa ni abro na bia ba ebisaya asem we say ye ka so Otumfuo ntam entiene ntam kese Otumfuo ntam abo Hemaa me contrast ene me kebe manwa eni Alofa Sutane Yesuta mesmekani asanare asanase Nemo me ba fi ara de ka che me ade a behwie e Otumfuo ta e patchlo bi mano enye se na hyase no kurura o kan de bakabia on fe chani iti ejuda so bakabia manwa ayi areho na no eja pa etua entamkase anu no na wahifa eja ese mia na kan fia etua no na wahifa era tun form obo modi bia san ko be pra aya na oni didi ewum na wonti ase antama na wokan so we dey prade ai fa no so kan we dey pray wa dey pasabi abowa wo mu a woni wo mu kwa kokosom o mu tana nan manim bia so no suma eyi na re ko pa nsen sante ne ya titiri o na tiame de asem mane mu anam suma jama ye ne tia se ne ye ne nka bi tiame tuma mu anam na no suma jama se ye nso ye nka ye ya nche no ye nka tire wadama on fata wonse ye na no kwan that ye sabe wonen boy ya nkundia ba no wadama ye mfama no wonse kura on fata onko Yewra dawro na Denyase Hemaa me na di bimi ni mana enye yi sanse de Bible kura kan se be woni nkrobo ni wo kwan so no pe na ni sisi mu ntem na da bi wan fan ko gina otemu efo na ni te be dru temu efo na ni mu a na akachi se ana no bi base ni esra ni se obi asem na ba na asase no a obehunu ne mfomso na wapachewo wabra won twin kosi ukra de otie ye chiame ato so na ofom jai yanka ne dem osi da bi ne bonkro obi a wadi ade mfie aduasan num ye chiri waye abusuadua ipa wo se me ne ye baako ni din ni abusuadua
obi a wodi ade mfie aduasa num ne achi e de na ka kire wo ka wo se wo amfa ne diam wo busu aduam na wa no se enye ye e ho ana ko akodwa to antem ye nyiri na nka e ma ne nkosi ansa na wakasa afi de mani me ho krom ho se de nananum bi ka se ye ja wo kra se kodin panifo ntira ho a be de na ho adwo wa panifo ano muti ho yi che se bibia no che so betimi no atena krom ama so mbia ba mo chire ka so wa se de wa ho beto wa be nyi wa so ndue no wa kra wo ti wo ase ankeye adaroma osa akotena wan fa so ndue ma wontam kese ene ye bɔ ho bai ntam kese ene ye dinini tam kese emu odu ye mfa ni agro na nanan ma ka kire ka bie nyina mfa nya disua ye mesre ne bru Abu Busana kabir se de yana ya asaba to na mun ci maduna musse se maro ira wana ne una esa yi jwa no iro ado me bru Denyase mo de se le pradia amotre na de tu was hwehwe mu na ma ba se ba ye kura no o sa be di achi ye wo ha na se ko wota se di na ma ka chi ka data no na se tisa na mo so asabe ado me bru me bo na fo onyama ne akoy mo de na ne nyoma be ma sa ko fakata ba ye so be hwe kata no no abeto se o di fo de tu se de di mo de ma o ampa de kwaso no nso se be ko na de odi a enye yi ado me bru fo ko na to o penifo kwa se etu ne nso penifo kwa me pa to man se yo ara du ado de bia so pe de tino ana chan ho kura nso se ma do na ta se ne kai a chi na da o no du se man ko man se be ko na na aro se na na mu na se no ana mu do no se be de mu de ba bi mu na enye yi na penifo kwa se be de ba menye yi ana be se wa do bu tan se no wa na o dia de be yoti na do brede no adoma jo etie amahanyedi jo etie jo yo madam mamodi me betina ha yo na no so tu bo se no se se me abra mo de me betina ha yo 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 o se mo de betina so o de sentiment fa no kure ko mo sentiment yo yo o se ba ye o ka kire no mutu no fo ka kire no se se be sikedwa benwa ene o se mo ta kese e no be ti to sentiment yo pri yetimo anka no kura ma sentiment nyina yo me kwansa na chire be sa say yo se o ka kire no no se ya pray trim ama sentiment nyina listen sikedwa ja no kwan ene ne ba de ne se be na mo be se sentiment be sa sentiment yo ajapa ma wa he Abra me fa chena se se be no de chemo Asantehene wo be kokon konforce kongo yire Japan ma asan wati be dinkunim jo na fa ne tomato asan tutu no asan wako o so sa se be Asantehene be kokon konfo kokon se be obri konfo si kongo yire Japan ma yo na se be se o diba dinkunim o kumno na shashude ade se be ade esen dito o se be kuno na sina mo se no toma fa se o tutu ho asan wako ele kutami etia to Japan ma pa se be no to Japan ma pa ne ya yire pa no konforce si wono ne kuno asan wati ne ya pa no pa na se mo do no ko wasu kuma no asan wako kuno ko dingunim etia jo yo jo se se be o se abanya su die se hadia yo jo se se be no asem no maka kire no senta kese de chicha santuma so de brade
Why ya? Now we'll call. Yeah. Sabaya, a cashier no says at the end. What is at the end? Who did down for? Who did Mammy? Yeah. Since I got yeah. Yeah. Young. Or somebody who knew Mammy, who did down for, who did you? Asantehene was Asantehene, the assurance. I don't know what you're about. Was no target here, and a response, and one catcher. Yeah. Say, I do it yet, and you're not catching the bread to let you let down. Yeah. Yeah. Yeah, some people drown you in the Lara. You wouldn't to say who runs Asantehene. Yeah. It's what come up on man. Although we have the Hemaa, no pardon. Somebody has a community. What yeah. Say something other small bar. That's at my chance here. Somebody, then I say, all one and up. Somebody, then I say, yeah. 81 no say your friend say why. Somebody, then up the door. Then I said, there's nothing that was weapon. So, yeah. Then I say, somebody, for Swan or the home. Yeah. So, Perasa, Papa. Or somebody. And so, yeah. Yeah. What come in a bono? Yeah. So what do you? You're man of grow. Yeah. I'm ready pen man kind of grand cafe me say no. Sana me catch am say me. Yeah. What's up this side here? Em fear you no ni. Also some de no kwan me say. The man catch me sana me go to Asante man. Yeah. I mean I share the pen man kind of kwan jam. Said that say that. Na no Asante man all man say that. Yeah. Yeah. Thank you say na bono. Say yeah. Thank you na bono. Yo. Yeah. This is so that the second. This one no or bad ho says me. Nana say ya. Ono me start to be. Na so that pray so e oja. Na ya hum so we dey oja. Suppose make sense be dey say akuna so dey. Ojo dey ene oni dey na say me do. Yeah. Yeah. Bongo. Only the Nasimano, I said, you are saying, say, I buy it. Or to so to form one tea, and I'm going to tell the boss, well, to the bar, then I said, oh, no, Hemaa will be you. There's nothing I don't know. Eti, kwa no, naacha beba kampo, ne yamako, na pita do supru nunja pala shamonsa. Na bi o modana adamamo, asum dioba, ne ti mo na mo ho no riba, se okonye Denyase ma bi to onema bi a wo ne ntem bi a wo kunyan bi makoma penifo no. Say no man boy, ne class investor say bi. Man na ho. Penifo no. How say ka bi bia. Me na o answer. E bi o bi a wi answer. So je so. Mo na mo e. O bi a ne fa kuma.
Akodi Permadu, Akodi.